yɛbɛsa amamakye anɔpɛ deɛ ɛyɛ ahobrɛaseɛ kwan so ɛne anigye kwan so ɛna yɛde afrɛ mu aba yɛ office hanom no ɛnokɔ mmerɛ kakra a ɛtwa mu yɛba mo hɔ mo gye awawa atu sɛ nyame adom yɛ ɔhene kɛseɛ a yɛde no ɛhoahoa yɛn ho no na woda no a ɛyɛ busumi month of May no yɛpɛ sɛ yɛyɛ bibi sonko ɛhyɛ no animuonyam nso mo gye awawa atu yɛkɔ nananom hɔ ɛyɛ anigye kɛseɛ ɔmoma yɛ kwan sɛ yɛnyɛ ɔmo sɔ ɛyie ɛma yɛtumi ɛtu ho anamɔn adom ne ne nhyira ɛne ne banbɔ busumi no abɛwieyɛ ɛne na ɛfrɛ ne month of May no mu nyinaa ne me bɛyɛ adwene sɛ ɛnnora ɛna ɛyɛ 31st May a ɛkyerɛ sɛ busumi no the month of May no abɛwieyɛ ɛnɛ a yɛkasa yi ɛyɛ 1st June yɛmfrɛ ne May biom na butaeɛ a yɛde atu yɛn ho ne sɛ anyɛ hwee no yɛmbɔ mmɔden a na yɛntumi ɛnregisa nipa 1 million ɛmfa nhyɛ ɔpɛpi baako na ɛmfa nhyɛ ɔhene kɛseɛ no animuonyam media nananom obiara ɛsɔ yɛn ho kamakama titu yɛ chief executive ɛne mpanyinfoɔ a yɛfrɛ ɔmo board ɔmo bɛboa yɛ ama yɛkɔ ahemfie ɛkɔyɛ biribiara kamakama yɛhyɛ aseɛ so yɛyɛ district mmienu a ɛyɛ Manhyia district ɛne Aswase district sɛ ɔmo nhwɛ sɛ da a ɛyɛ yɛ ɔhene kɛseɛ awoda no biribiara bɛyɛ kamakama ɛwɔ ahemfie hɔ ɔmo so ɔmo tumi yɛ biribiara ma ne yɛ kama media so mo anja yɛ saa mo ma yɛ platforms ma yɛ kasa yɛ mo bɔ ehu dawo abo a mo anje yɛ kapɛ ne nyinaa ni kwan so nti ne a yɛahyia yi deɛ ka sɛ ɛbɛyɛ no nipa ɔpepe baako no yɛtumi yɛ anaasɛ sɛ ɛne nti na yɛahyia ɛnnɛ yi na nyame adom ɛyɛ anigye kɛseɛ ɛwɔ ahobrɛ so kwan so ɛna mi ka kyerɛ mo sɛ nipa 1 million a yɛka sɛ ɛbɛyɛ no nyame adom yɛayɛ ama no atra yɛtumi ayɛ 1,484,174 na wohwɛ a nipa dodo a ɔmo yɛ bi da a nyame adom saa akwanya yi yɛtumi yɛ bi ma ɔmo ɛyɛ 51,976 a ɔmo aka no ɔmo ayɛ bi da ebi deɛ wu yɛ bɛyɛ 10 years mpo wɔapaaba sɛ adeɛ no deɛ ayɛ no deɛ ɔno wɔn die akyerɛ biom saa na mɔm a yɛtu yɛn ɛma nipa no nyinaa atumi ba ɔmo so yɛyɛ 1,432,198 na deɛ ɛyɛ nyinaa nananom ahobrɛaseɛ kwan so yɛbɛdɛ ɔmo ase pii wohwɛ sɛ na ɔmo sɔɔ mu ɔmo gye awawa atu ɔmo kyerɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so sɛ na ɛbɛyɛ adeɛ yɛbɛyɛ no yɛhyɛ yɛ wura animuonyam no yɛankotia mmerɛ ɛwɔ amammerɛ kwan so anaa bibi no yɛbɛdɛ ɔmo ase yie media mo nso mo yɛ mafa ebia koraa na nyame adom nnɛ so mo aba a mo yɛ no yɛbɛdɛ mo ase yɛ board yɛ chief executive ɔmo yɛ sonko mmoa a ɔmo boa yɛ ne nyinaa na ama nnɛ yɛtumi ayɛ adeɛ a ɛsombo a yɛde ɛhyɛ yɛwura animuonyam na ne korakora yɛdwumayɛfoɔ yɛhyɛ health insurance ase yɛntumi register nipa 400,000 minsansi so yɛntumi register nipa 400,000 ɛwɔ busumi baako mu da but sɛ yɛtumi yɛ almost 1.5 million because 1,480 something na ɛkyerɛ sɛ adwumayɛfoɔ no yɛte ɔmo so a yɛasɔre ɔmo bɔ ɔmɔden ɔmo sɛ ɔhen kɛseɛ na ɛhyɛ no animuonyam deɛ a there is no working time mmerɛ a yɛpɔn anni hɔ wobɛkɔ office wobɛkɔ borɔno bi bɛyɛ 8 o'clock 9 o'clock afei na yɛabɔ apata nipa ti hɔnom a yɛregister ɔmo ne nyinaa ɛna nyame adom a ɛma a deɛ ɛtumi yɛɛ no ɛyɛ ka bɛhwɛ na yɛhyɛ ɔmo bɔ sɛ deɛ ɔmo yɛɛ ne nyinaa asɔ yɛni na ɛntwam saa kwan biara so no yɛbɛda ɔmo ase
Sa busumi May no nyame aduma enya afiwo nko afiwo na elanchi ye but nyame aduma afi bia month of May ye beye ahye yewura enimonyam because we ye sonko a ye de no ahoahoa ye ho ukọ bebia na wo ka yewura asem anamefri asantemaya wo ka no boni beka say you say it with all the pride and confidence because he is a revered king. Nikura ne say ye bompae esre nyankopon say ontu nu nkom no nsam boni ho ban se na be ya afibia no ye betimi aye bibise ahye n'enimunam ye da mu ina ase na nyame mo ina na ombo Ghana ina.